Yeah. In an animal so. A power show. That woman. The sort of the watching on water. You first say, inquire that the tunnel said, so, a bay of fit, a bay any jeer. So, he know we decay. Oh, Wally, papa. You are any more shama and uncle, sir. So, what a woman. A Santa Bema. To go baby. But your water. Timasi. The fire so. What a woman. Ama. Yeah. Se banchi. Si tune da ho a unhu ni suban yi. Pachai. Eji se ede. Isi ja. Na be kire. Pachai. Pepe. Mo ode hu na unhu ni sa no. Unu ni suban pa yi. You are so kuma iwe di ode no de. Suban pa no oda na di. Na jire mo asem pa wuni. Yewe ni so ni eka. Ebe de mehu akoma mu de. Na jire mu de na unhu enu ehu chen de odu ani hu. Nwa wankata so awotoro. Ebe de wohu de wa akoma ni. Nti se edi ni si akonwa so na abohu na jire mu asem pa. Ene pufu aso ni enfezi so ni enre. Se ye papa memfo aso. Oh ni wura. Eme yi ne ma woda na di okrum ha ide. Wura. Emranti o masisu na wo bo mo. Enu me ekoso. Tise wa amfere. Nese wo mfere nko aso be ko nanim a. Obepo ama wo so onsa akọwa no. Wura. No be da hu se adwen fine odi ye. Oh. Sabi. Enkwan ti sa ben kwan. Se mu wani a na adwo a obeda hu se ase na ehye. So do nsa bom. Ebi na wo ye no. Bina me ka kiro. Wura. Di ani ewu. Ndi aso ate. Ni edi hu adansi o. Wura be man wa ye oboni bi ana. Wanya me boni no kra na me ka no nipa so ka no kra ye boni. Oh. Eti no kra be ba me ka nyina nipa bibire ni so se ye boni na me ye. Eti mi kan mi kan kondompo na no mo se maka no kra na. Ni busa. No kra ka. Edi nenso ka ye enu na me ka. Ndo ba be ye wasi o. Be ye wasi. Wura. Isoro. O de waka. Wura ile ni mi o. Na okunu ni me. Enti mi no ho na si tie no yonko asem. O de bia mi tie wo de. Tie mi ko sie ye. Oh, wura. Esi bonkum dware ni fa ni fa so dware bu. En me dware na mi susu dware mi bia na no so maka boni. Ah. Amba udie unim ne wo kan to udie fa konkon ho no. Na dati boto me bo. Mi na me ka kire o. Boto me bo. Wura. Hwani me bi you. Aso do obetimi ayemase. Asem de mfomso ni ho uda woka. Na hini nsuso edane baabi. Aso nko na ni fesa wo baku ni wo hene. Na me fere de ahin. Ah. Ni fere de we mi baku yo hene enu na me yo hene no. Mugusaw. Mami bu mfo anu mre we si. Wo twa fam so akwa na. Wura. Also ntimi sorry. Mate. Odi akona kwada na be madam ho. Obedi anadwi. Ntra ha ma ade ache. Ba ha mesiro. Mbe pedi. Na ha. Amen. Enyo bi twetwe maso kakra. Matwene ho a. Dise mi bisawo. Amen anye bia oba pa na enem. Abo. Asame araho same na bisamza.
Mami, the car was in the Mami, you won't hear. Fitting more from Samina. Mami, Pemasam. Now to the beer to Chimasus. And you be my man na him, and say, me only be baby na sebi, o free muna wa fame, and I'm a can you go chase me no shade. If it's a so bad me a mammy, Enka only my brosa. I didn't na sebi. I nearby. I wouldn't pay what didn't say, and you bam pon minutes for the business. No chin means I jamma me near Kuma, Sabi, your woman told me now. Mammy, son, you more winting a mammy, and you may mammy no. Sabi could bat time party saudi, but penny, Tisame, not the dear ba. Tis a sika meaning the chin chimneys at your mammy near Kuma. You must know. Mammy say, be 1 minute more. What a woman. Catch him. Ambo. Abeho sembe na woka ne saa no. Me ba ne wo. Ampo, me mamienu a me wo mo woni nipa krampo a me breye. Aso de no ho kwa de ma mresa. Abeho sembe na woka ne saa no. Me ana me chimo wo. Mentan wo. Ampo, mentan wo da. Edibe nti na me ba ma wo na se ne wotie na me betan wo. Mami na de. Na sebita frache ampon. Isika na wuni bi no. Eye mateti yo. E ka me nko no. Na nka mu mienu nyina ya defo. Enye se wuni sika nti na me mpe wasem. Sika ye beto ye. Ye bedani eja. Enye ne saa. Me no me hu ne se odene ho no owoni bibi dada. So betina konwa ne so a obebua kure obebua me yankasa kura na yebu kure wo sebeta frache enye se wuni binti a memfa dwe bintu utire mu se wuni binti na me ye wo sa enye sa na tie me ba ne wo enye se sika wuni binti na me ye wo sa odene ho no obebua me ama akonya na obedi a kure obebua enu ntia enye bibia. Mami, na di hu ya. Wo de hu. Asemo wa kache mzisi ama me di hu ya. Mami, so by time papa bien wa obekase ya chene ba odon. Mami, asema wo kan di. Kanu kra puna oba tampa no. Odi memisi akonya ne so. Na me so sebe. Be di fo na me ni menua. Ebuti pan. Na wo ka kire me se mini sikanti. Ana menua no wo sikanti no emeti akonya no. Na wonu wabu ma na se me de wo yi mitutwene. Ampo. Mami. Ampo. Sese na konya na wo bedi na wo sei. E wo se wo bedi akonya na wo bedi a. E de na chese wo be ye di fo no. Akonya na ho ne ma no. Eye abusua de wo. Wo betina konya ne so a. Enya ne se konya no ba betina so se agapade na wo ho nti na wo betina konya ne so. Mami sa adwene ni miti mu de bia da. Akonya no eyade ewu fi a ebakan eni monyam no. Na ne wo kike. Mami wo gifri mi se mani monyam ena wato atwe no. Enye se sebe akonya no ho nyimenti ena me ba se betina so. So wonu mu asem a wo kan no. Ese wo betina konya no so ana wo so abe yodefo. Mami. Santi na me kasa. Akonya no ho nyimonyam ene ho niema no ena ma yodefo. Mami unim sa di we nyina. Na fi ade. Mami die. Ye waka che me ni o mama da me so. Ni nua no mentano. E mom na mpese wo ye ne etene. Ma daachi bi no wanu ho. Waka ne sade a. Wate. Oda mama. Odeno.
Nana Jasi. When you never fair, I didn't be an abba. Nana Jasi. You who near me. You who near my Nana. Tell me, say on. The who say, me mammy, and another man. With the mini ample fan. Or one after. Am I my dream, Jenny? Ah. When into a bush, Nana, mean your day. I don't know. Come on, to him. Come on, a 2 year cry. 77 previous. O crop to say Moja you couldn't know. No one who know woman, and not just so you busana. There be a yabusa. I'll show you then, who dear 1 in 10. Ebia, no wood dance channel. Now yabusa dear. Nansaso, now Chumbrano, Pampine now better. One of them so I am from Socrates. Nana, me who near me you. Me would you often have a boo, me who near me. Annie. Tina me so. When you never bunam penny jan and an uncle I should in us. Come on, to him. Near Wokan. And yes, sir, and it here. You tell me, cousin, yes, I'm here and anything. Me wo mini jase. Ti me. Tiram de mensa, esi me bo fia no so no. Me ni jase. Me na me ka se empunu a ebepunu. Enhia ebeshi. Enjo so na adwofom. Minim kokua mu nsem a me ne wo maame aka. Kini. Me na minim kokua mu nsem a me ne wo maame aiden aka. Ni wo kan. Ewum sia so maame adwene aye ne tantade. Won was maame. Ai. Nanso me jase nya rushemu eni gidi ewo me mu. Nana Jasi gidi. Me na me ka kiro. Me ne yesichi de mi gu for man tatia ba kokora anka tokuro. Obi pia ba bi sebi. You see, I asked me, Gidi, you know, my boss. Hey, ujidi ayira. Bomadian so bobu na hwehwe. So bobu na hwehwe gidi no. Ah, yire no bamhwe. Onante ahye nante ahemfo nante. Esen se kwei wo hini nim kurampo no. Ebe din so bi hu ahemfo nante. Me be sha afie na ma kire ahemfo nante bi de ekodwa bo ase. Nti hu ahemfo bebe. Ode no ho. Brahma bin previous jataba. Ebe so ti ze krama isin. Ah? Bibia ensan klase ko twa masa begai amono. Akwakowe emura da. Maya ta fikire. Ya di nugu foma tatia ba kokora nka bom. Me ni jase no. Won so no ode no ho no. Me de metam aba wotam ano no. Ampon ne hwan. Ah? Ehe na ampon owo gina. Do wari so be sai jom. Akuti ajom no di bekume. Enu hono wo na usi akonya no so. Na usi apakem. Kawa kuma tu yam nesre. Me ni jase. Ode no ho. Kawa kuma tu yam. Enso be bo dey. Kai. Ode waka mati me hwede obetima. Enhwede metumi aye mayawie. Mati. Wate. Masedi emrawanim. Masedi emrawanim. Ana me de mabutu. Moto onye kontomle ne waboto. Masedi emrawanim. Yo. Nanta brimpon nantie. Nanta brimpon nantie. Entoto na ekene sa. Ah, ode no. Obi diaba. Papa. Empanyinfo se. Enframa edo hoho pade a onya. Wan kasankasa wonim pefe se. Ampon ene se odi ade no. Nanso, esan adodo de a ode ne ho ede bre wonti. Wo shekete se yemfa ndi ade. Papa. Obi diaba. Uyini dabe. A uni mama mre. Eni amanie. O simi gina hanu mo kira mamle ni amanie. Wo ba be gina ya. Ehwe ne ho. Eyi, oti. Na sha ho che. Papa. Empanyinfo sa se de ade ewo ni odi. Ene de kom de.
Ampon obedi ade. Ampon ne mem krom na ababo pa na wabo. Enye de ampon ni mu ani se mahye afresh obi de enye de onim no. Anabadam. Ya. Kami ya maja. Kafe. Abinawa. Nana. Abinawa papa bina ho chechai. Papa nana no madu na mpatro fe. Nana no madu. Nana no madu. Akonya ho. Oh, we dey meant na sekra. Nana e mas ma no ko nto na mpene ma me fa na me hete na hete. Yo. Oh, anya. Aya dia pa. Mo. Aya dia pa. Nana, bichimi bicha. Ya, menana fochu. Wa wadian. Wani wadi honko mo chawo pe chawo wadi wani mu yana. Nana mpacho ni ndi nkomo biasa. Wani ni honko mpacho de. Fochu chocho. Wani acho na che. Wani baba ya acho na che. Baba che na huwa makodoma. Sho, na kodoma de ko. Ya ni honko. Ache, mpacho. Ni ya wadi ni honko weche. Wa amina ni kinela. Wa amina ni kinela. Mfantata. Patata. Wache. Abinawa. Nana. Abinawa ngofe. Nana. Pachani matre kwa. Oya kaida fam. Aya dia da biya ke mu anu atira ana. Pacho. Abinawa. Kuchupa. Oya choleche. Ocheche ho. Da. Ani baba hu na chechireku. Chewe wa pechachireku. Kachachireku baba mani checho. No leleche. Ekonti. Naima. Apo mo te sen. Obade adaruma usuwe. Obade adom me oye. Yeah. Odama meton safre wa nye bone. Wonya ntiye. Ese meba odene ho. So be ware oba fonwa. Enya bia ati ho asem. Ai. Nti visa. Yo. Nti na sese na odene ho be ye wase no. Obeta na chema na di hene no ama. Naima. Medie sabio. Ni nyina bibi so ana matwadua bi. Na menhwa die bi so ansa ne bia makasese ade na no kro no mensai we de tutumu a we wache we a we dia de meka se we na wa nye we na wa isanse no kro ba ko itimi gina no kro so na medika me bibia se ko basse ampon fata na e no kro na miminim dia ana na mi ta na chi ana se ko yese odin wusu na e no kro minima eno so na mi ta na chi ti dia no kro ni da no hona me ditu Nana no ya doma echena eni ye behia na ye yi ni obetra kwanya ne so enti se ampon na se ofata ma wo se oni akwanya na anyhow we dey no be so yo se wo ni kuro ni ti enti de wo beka no eno na wo se mefa nti se ampon ene se fata mawa me ntwe wa na ngofo we dey no betra so so ade ba che fe no wachina ti bi so me koda de nananom be ka chem se no kure no ntwe mo no ngofo da wana ase ene no so nana no ni weni ya se du Ago. Posso? Eba.
Obato ni mbedi nko. Fosu. Eden na ekoso ne bre wante. Wo ni djuma bibi ho. Dabi o, nti wenti na wo wafiri wo fie. Eba be drama so mo no meboa. Aha, na bene wa no onka nkyere wo se me ne na etwempra na nkyere me baba ware. Onka nkyere. Fosu. Desem. Wone bre wa twempna. Enche obeware no. Na nka me ne ntwe biebe. Me ne ntwempra na nka me ne ntwe biebe. Abana. Ada wo refi wo ana. Men kai wo. Fosu. What's me pe? Na wasa fa wa kwase bre wa so pe. Fosu. Asa ne ria sete. Abana. O da na ti we ti asema me ka kire. Mom de. Ti wani na wo da. Aha. Me be se wo pe no. Immoye be na wo de ma. Open so. Wan kan chem se dabi. Na fe na nanoma da Roma. Se menya me dofo papa bi. Menya me bene wa papa bi a wo hwem se. Fosu. Hwem se. Aseme die. Na misa na no bem. Bring one stem wa kafa. Wa be se wa kire mo so wonya ben papa. Opema, wo de kunwa die. O san kana o na kraka. Na mamen do wonyo bia. Ana wo so tie me do. Ana wo so tie. Ana kan kire wo. Mempe won sensen bi tie o ti asema me ka kire wo. Mempe won sensen bi tie. Die wo se wo hunu ni se. Me do bene wa. Ana me do na so akwa ko tie ri. Me ye no ho ade ahye na nimonyam e wo kuro bia go. Wo na wa adwe kire wo sen. E be se wo pe na wa ampere no. Kamentina ho na me fa me san hye me dem fe me boa. Na ade sa me boa da. Hwe, ena ma me kan kire me manuma toso. Ne senti no emfa wo kaka no e me se me dwanam wo ti asama me ka kire wo. Wo de ma me hu fi ha bi. Hu mi di. Hwe, amen kan kire wo. Se wunni djuma die bia. Mami ma bi wate. Na de tunya si fi ha bi. E be drama so. Ka ba hu kwan am do ba. Fosu. Eya wo na waye. Hwan bre wa na aye. Baba kwatum. Se ni hu ti na bisawo. Se ni hu tia na bisawo. O de